Yasin Sompa mani jeni akati apana unu warada. Sompa de asit neimunu ema akati apa. Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo. Ijisam ni ejasu sem jina. Sompa de abama Sompa FM. Emma Katiapa, Sompa TV. Nonum apemu haye Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamunyina Jo. Ebrasun say the hot bite. Kasi ebo Leicester Ghana Limited. The Yas toothpaste and then the brush abejaso. Emma ye chidom no ye de ebomo. Na ye de esummo. Na ye de sumo wa Sompa 106.5 FM Accra no. And ye headquarters se wokumase. Aya Sompa 93.1. Kumasi Ayiko 100.9. Paris, France, Aya Damfopa Radio. Takwa Sompa 101.1. Takwa de Sompa 103.3. Techima Sompa 106.1. Sunyana Sompa 98.9. And Kranza Sompa Aya 90.7. Doma Sompa 101.3. Mankasimia Kingdom 106.1 FM. Decoder So Aya Sompa FM. Facebook Aya Sompa 106.5 FM Accra. YouTube Aya Sompa FM Live. Your website here www.sompaonline.com. Leicester Ghana Limited. Omodi Yas toothpaste abejaso. I would chicho see na wa ye wo see ye wanya wo see bro wanya wo techere ma bro na mo onu mo ye shamono Yas toothpaste and the brush e boy ye chidom sanso na time heba mission so wo mo ka ho makase boy etimi edimu eno malaria etu ase medimafo heba center Dr. Tamoda so what the time beto yare no so no atu afiri ho na wanya wo hoto wo mo na boy ye chidom am ye day hot bite kasebo asomo enumre ye from ya Akosua ago Aboagye afei Yenche ene hot bite de eda epaso. Enene na wachi pepepe a ebede di sesikaman. I know ebe adansi ekrofom ewo Ashanti region. Helicopter ye Z9. Eye wiemushe ya Ghana Armed Forces for dia akwashi atofom ameja tom amanipa wochia no omuwomu no ye ntimi enya ba kokura emfrim. Enipa wo mu frim ye Dr. Edward Omaneboama a wono eye wo soafo wo hye bamboso sanso ena Dr. Ibrahim Mutala Muhammad a wono eye wo soafo Aboagye Bobrem Sansuna Acting Deputy National Security Coordinator Muniru Mohammed Lumuna na wono nso eka ho ena eno achi nso ye santi biem Sampanifo aka wo bi eye Vice Chairman de ma NDC amonyekuo no Owura Samuel Sapon former parliamentary candidate ma NDC wo Boase Samuel Aboagye na Ghana Armed Forces Air Force no wo majuma Air Force Squadron Leader Peter Anala Flying Officer Meninchum Ampofo and Sergeant NS Adomensa wo mo ene free mo enam so mo mampani His Excellency John Dramani Mahama ejani tumi so mamu nyina yede nansa ene esu ne chajo fa we ho sam ato oman no emeko wi asie be pie mu se ye ma wo mamu no so e de ko South Africa ko hu se asemesi anaso obenti enie emu mienu Dr. Mutala Muhammad ana Alhaji Limuna de sabre ya po mo krabre ampanifo egusua ye jam wo mo a omamu no nyina na ye nsunu egugiem na sansemi na omanfo dodo no a wo mo nso ekasa na owura Gideon oduro ye kuani wono nso so wo krom ho no kyem se ebra sawo ye mhye ne be hye ase na be pie mu se nipa nwotwe wo mo nyina firi mu no e dia ye mhye ba beto wo mo so na wono kura kuani no se sei wo mo ntimi nkwafuom eniema nyina ayebasa nti ama wo ma dwene mu no eniema eha wo mo ankasa eti wo mo krom hia mo esa ban ntimi de ntete ye
ene adesua bi bre wo mu firi se de ato adehye no a wo mu hu ye akuafo ne temamufo a wo mu ne ani bosso no na aya tete kase e de ama wo mu na sansemi na enam so ama mpanifo dodo no a wo mu ekasa e de efa ho na wo mu kasa wo mu eka bie ene se esese mpanifo ehye na wo mu timi etu anamo bi efa ho na sa na mo tu wo mu eba betuo no emu baako ene se eye aban kasamafo awoye wosoafo abedi echire awo no na hyebambo so eye deputy minister for defense eye Obrempong jemfi wo de atudwa se ebra so se eye na social media nkrofo edi nkita ho wo munya hye yie pa se de be ya emfa wo haw ene abinidie emma efrise se wo hye niam ekoso na wo hye se ne omanfo ka ho asem ebra wiem hyen helicopter yi ekohye ase na nipa dodo na efiri mu a na eya tete pa eti wo besre se empanifo enhye se de be ya wo mu betimi aye ho adwuma betimi aboa eyie na no na Obrempong jemfi ebo amane se wo besre se wo manfo nyina enya hweyie na yemfa ye nan ensifom nsem bia efi ye no mu eba no esese eye nsem odi nkabo mu beba enya de tuturasem ananse bema wo mayi akasakasa bi esie enam sa wiem hye frito ye nti na yensentro ni na opon checheku ewo ha na sompa kasebo enkran ha wogire mu ema ye ne yatene se NPP amonyuko no wo matu anamo akọ NDC party headquarters akọ sra wo mu na onim nie efiri mu bai ntimi nkọ na menkọ ma beme akwaba beme na memo akwaba o mejo somomi na bibia bokodi adom ne ahwe megidi se nso ho ye nyame adom ye ho ye yo na yate se NPP amonyuko na tu abedwafo bi amomo ko NDC headquarters ekosra wo masem na tisen pa medase ebo beye nonan ekobo eye nonum ye mu na enya ne nte kire se amanyoko MPP echitafo ene abamu empanifo wo mbaba besum no abomodin atenase ahwehuni se be se wiase eka onanti ana aka opa enunti ehu behia se breache a ene ne na wotwe pepepe ebet bo o man Ghana no kwasem ni amanyoko MPP fo echitafo ne mpanifo gitum se enye NDC nkoa ana enya wo mo asem ninti wo mo fa nkonkodi enunti na ehu behia se asem ne de wo matede o ma hu abakosem ne afenso ehu adansedie nanso ebrebe so se wo se wo mo hwe na afi wo mo ankasa bo anan eba eye NDC fo na wo mo ni wo mo eba bedi nkomo efa ekwan a akwanhia ne bae na afenso na ho hyehyeye bia no se largest opposition party nso no wo mo so o ma hu nsem ne pumasibre no kwasem nie ebra party mpanifo eye MPP o mo ba no eye yera nanabi wono ena odi omanim na Justin Frimpong kodua eka ho ebie ena enkane interior minister enso eka ho ebie yera Herikote ena afenso no ekitafo ni party mani bi ene omo bodyguards na omo ka ho na omo ba NDC omo atena kese ho na ebre omo ba ye no ena NDC impanifo momo akwa abasonko kra na enkomo no koye nkomo a omutwesi ye achese nkomotie mu no ekokoye anu baba ye no kwasemnie enye pa se ye ka se we etimi di adanse se we eye MPP na se we eye NDC nya ye be hu mu nyina se omu ye nipa baako esanse kona wo mu kono eye yewura Johnson esiedu enketia dwemtreni a woda eye NDC amanyuko na no ana betena se na wo man mpanifo akwa aba mo mu bresuo bi enum ye na ebre omu num nsuo ni wie ye mo nyina akwa aba no na ehu behia wo se mpanifo no ehwe na yebise omu nante se enunti eye yewura Akogan onu enoye national deputy communication officer de ma NDC amanyuko no onu no gina simpi ni apaso no kasae na wo man mpanifo wonum ni nyina akwa aba etrom se sabe obi mpanifo si enim nanso egisi ebisa eni nti omo nkyere yen ne enti omo aba bepiem wa hanum sei na eno anenam so ema na bi esode ye edai mpanifo mo ba ni nyina di ekere eye party dwemtre ne Yewura Johnson esiedu nketia wodane di ekere omo wieye no na ehu behia se wo se Johnson esiedu nketia dwemtre ni wo hwe no de amanebo no ede bom officially na ni nkomodie mu no ena wodi tudwa echom se nani aso amanyokuo NPP se omatu anamon sei
na omaba ne nchen aba bebisa no ne esie na wakan sisudua kyesa anka wenu nanka bibise ebesi enye se yese bia yeyo anasa awrehosem ne momanka nkonko ye nigesem a abakosem krampo no political party bi esu enhye dentu anamo enko ne foforo ho no musaye inti na akwakoye abakosem akoye disuade asanso akwakoye enigedie nanso botaye omutechom de ba na akwakoye awrehosem enunti Johnson esedun ketia bomoden ebo mu sene amanyukuo no ene afenso NDC echitaati asem no wo mu kasafaye ema Yewura Johnson esedun ketia mpokrampo di tujo echemu se eye asem ni siye no wonipa obo modern fa phone friend first eye enkane mampani nana adudan kwakufu ado wose no kwasem no ofre no anche ena nana bi enso frɛ no na mpanifo aka nyina ede frɛ no wei echese kokoba teteba omu nyina sabe krobofuom emma enu nti ye hye enchie ye ekosuya nana bi Johnson esedun ketia ena Justin Frimpong kodua ena wo Yewura Johnson esedun ketia nsanifa so no ena eyom national Nasara coordinator ono ano shefita no enkomo ne beye fefefe ebeye nika ema Yewura Johnson esedun ketia se ne yenim ni se eba amanyosemu abakosemu a wakwadade wo mu no ene apasere de oyibi ewo asie ye pa echese ye hweyura nana bi se ne kase esifatie ya enye nwanwa se wo kine bi kura no se ne NDC fo age ne fem no betimi mpo aba amanyoko ni naso na Yewura Johnson esedun ketia bekasa wie no ana wo kasa esisudua chemu se niesi ma yemfa nkonko ye amanyosem na mekonko wie kire no enkonko bate se an esumasi krampo no enyo no nananka osasam ne to no ewosanka to obenten ena wenmu sebe wo mu krampo mo to anana no monse do no nanka emfata wo mpo nemum efata ebifoforo o chese sakasa bi sen aye ba eya intenu kwansa wose etimi tenase eye nhwe han esoso sa ne man so wode ne kasa ni sikura na obo eye MPP for abaso domas ye pass o mo domase se eye tamale central by election no o ma chi omho afrim nemum NDC de o ma ye krado pass e o mbe hia omo ewo eye akwatia Ebra Yewura Johnson esiedun ketia kasa wie no ana Justin Frimpong kodua general secretary edema MPP amanyukun ono nso kasa ena odi tudu achemu se obeda NDC fo asepa ewo ene nkabom sonko a etimi aba omontem na wakasetia na sentem nie emkrofobia esususom ye MPP fo a omukọ kasa efa eye plane crash kroye hu se nanka enye se mpanifo ya se bia no monka ye hu enyom na wo se ka omo enka wo se eka sabia benya wote so ema Yewura Justin Frimpong kodua krompo sisudua chese no kwasem ni sakasa no se wo mu amanyokuo no enye wo mu eno mo kasaye onipa bi no fuin mu eno wakoka asem ni se na emra eno ono ankasa ndi enti party no atwe ne ho ede afri mu na mom omaka sisudua chemu se wo mu ko omanimu yidie ebekoso aye enchekere aye akasakere asanso aye adisuade sanse amanyosem wei wo kire wadwen wei akye na adwen na afeni nyina hwekwan betimi afa so man no ye betimi akyeche ne boa enu nti beye sima aduanan a MPP impenifo kopie mu ewo NDC omatena kase ewo nkran a Yewura Johnson esiodin ketia ono ene ne chipamfo enso kan bia omoma amanyokoi akwaba no ebeye enikasem nti mu amohwen o social media no Yewura Justin Frimpong kodua ena wo sign book of condolence no ma me sa netie okoho no na fei woni mpanifo kodi nkomo wi a na wasane abase ho eho ne abie nkrata ni mu a ne wonim ede fa no ho mpanifo ye o mafirimu kakra ho so betimi aka no na watro ede agu eye nkrata ni mu na opon wo kasa no uyi ya sutre se wo mukopie ho na asa ye nkomodie aye di kansa na mfofo mienu a wo mu ho ache na wo mu di ho nkomo wo betimi agina wo esu aka bibi di akire wo mu di amonyokuo yi mienu achi to the big Druba elections and sakasaka ni huro yaba na wo hedi esi ye NDC headquarters here na atimusa asa wo munya tamfo asa na mfufuo bi but wo mu akire ne de akitafo ne de eya na wo mu hu ne sa wo mu kan sakasa we mpokrampo ho eno no Yewura Johnson efiedun ketia ne kan na osisudua chemu se wo mu nim amanyosem ene wo mu ntia amanyosem no ena wo mu sode a na wo mu kan sei wo mu ye ne sei but okasesi sudua kire se efa bi no ode sobo bebo
nsɛntwerɛfoɔ ne agya bloggers ɛsan sɛ wɔn ɛna wɔn kɔ tintim nsɛm na wɔn atwist no ɛde akɔ akɔsi beaeɛ bi a obi bɛhu mo ɔbɛfo so nkurɔfoɔ no mu deɛ wɔn yɛ atamfoɔ nkurɔfoɔ no mu ne deɛ wɔn mpɛ wɔn ho asɛm wei ɛnka nanso wɔn nyinaa ka amanyɔsɛm ne awie a wɔn nyinaa tena ase edi wɔn ho nkɔmɔ ɛma ne ba bɛyɛ dɛ no nti ɛmɛyɛ adisuadeɛ ɛmfa ma ɛyɛ nkyirima mmabunu ntitiriw sɛ yɛboaboa yɛn ho ne yɛakɔ yi na yɛwura Justin Pokrampo kasa kyerɛ mu sɛ ɛyɛ nkuo mmienu wobɛsɔrɔ a wɔsɛ wɔte ne body gas kuo wɔsɔrɔ wɔse ne body gas kuo wɔse saa ekuo ne mmienu ne nyinaa no ɛnyɛ adeɛ ɛwɔ sɛ yɛtena simple ɛwɔ ɔman mu anu sɛ yɛhwɛ ne yɛsosɔ soɔ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛka amanyɔsɛm no ɛma wɔn te aseɛ yie ɛsan sɛ amanyɔsɛm no ɛyɛ kabi na menka bi wie ɔpɔmɛ nkɔtena se twɛn me na menkɔdi nkɔmmɔ bi me ba na yɛatoa so manya honorable Faustin Kenin Apia wɔyɛ municipal chief executive officer ma Obuasi West yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɔbaapa mema wo adwo ɛba Sompa kaseɛ bɔ so yeah menia yɛda se yɛnim sɛ yɛn nyinaa yɛtwa adwo yɛnim sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ sum nanso Sompa kaseɛ bɔ yɛda se sɛ wagye atom sɛ wɔne yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ wɔda roma yɛtete sɛ wɔwura Samuel Aboagye a nipa nwɔtwe a helicopter ne na wɔtwe wɔn mu firi mu yi ansa na awrahusɛm saa disaster no ebesie no enkitawudie bi kɔ so ɛwɔ wɔne ne ntam wɔda roma wobɛtumi abiebie ani ɛwɔ so ɛkwan bɛ so ɛyɛ phone na ɔfrɛ wɔ anasa message na ɔsɛnde wa ɛte sɛn medase mɛfa akonya we so na mama yɛni anoma o mo free mo o mabusua o mo yire mo mamo yakpo Wednesday ayene na watching His Excellency John Dramani Mahama Sompa FM nka Obuasi Matie a omoye galamse no ebia na mo bo abanye ti nsuo ni sei magalamse fo ni sensuo ana say ka galamse ani nyina kese pa na ene Obuasi ntine nanka wo mama nche na no tiane edi na wanya baby papa ma wo mo buni be can say responsible mining, cooperative mining. Nti the share so as a municipal chief executive me coordinate in panyimfo ebeba no also pe baby a omo bejo ho make credit yan sana omatimi amba program na se. Nti anopa no be 6:45 and I you ran some Aboagye firm say yen aya papa aya alaje moniu o ba Obuasi nti menfa me ka nkonkohia no ewo baby a ye frɛ ho anyantre ewo nti me ma ka no the frɛ me driver na me ka kyerɛ sɛ onkonkofa alaje na onfa mpanyimfo mra okono so mo ma efra na ongyina wo na wontwen nti anche na you were some Aboagye and about 8:15 there about o sign for me say me mo sign for car no embra in free airstrip embra ofori stadium and also Obuasi municipal a big park na omomra na omometwen mpanyimfo no ni nyina ne mu no na you Aboagye me nim say you Aboagye ebefo clean bi anase chopper ni bi enti cause nkita hudi ano ne mi di ne nkyerɛ sɛ ɔka wɔn ho na ne wɔn ba nkyerɛkyerɛ no sign friend me sɛ yɛnsan kɔ airstrip hɔ biom ɛna wɔn san kɔ airstrip hɔ biom wɔn kɔ gyina hɔ a nti ɛma me nua bɛma na otwi kaa ne friend me ɛka kyerɛ me sɛ honorable abegyina ha nso hwɛ mayo plan bi amae nti kwan sɛ ba sɛ 9 something almost 9 something in the morning and I give a body sign for me say yes I me can tell me driver no sign for can from baby I program no I frɛ ho link posted but ya program no I want link inside yeah no outside link park me for black park Javon yeah program no and the car no omo the car no be see ho and she be 10:30 11 ever said the ever say 10:30 actually I say it's na ho program no so cause so
nso me ka kire empanyefo ne se omo ba enti no me twa me phone no so no me say enti na Aboagye obi a mo ba program na se bi o se flight crash Kumasi ba if you are cry ba Kumasi it take about actually 45 minutes na that down me do and me start my friend no my friend na switched off my friend my godfather large Muniru nso switched off and I say well e bia omo ba enti there was 11 and I don't correspondent if any Mr. Isaac no menyo obo say the friend pozo e be ka gu masuma say o ma say Sikaman obi a friend from Sikaman say helicopter bi abahwe be pono so ama eja atom ntimetie mu Jesus no na me sa ko na nchen ko bisa na say na Sikaman no cry wa hefa na o say wa akofom ache say wa akofom jurisdiction na say akofom DC so no so around program na say nti no me first na me ka asem ni kire no me catch na no so tu ni car see na the regional minister na ono so ba be kasa nti no be kasa me hu hawa obema opening remarks for the program after me hu hawa Messi abekwa kopona mane but I had to na me bona mane say asema esini ena ono so bo minister of lands and natural resources amane nti na me bona mane na me ne Ashanti regional organizer me fa wono no car because na me so me car na di kan e wo manim me fa wono ne car nti ekokoduru ho no na de si ya ene na wo twe ye ta ho to ho ayeti nisuo no na chese I see Nenso honorable ebra na Aboagye wo fra wo mpo no wa ma wan hu se chopa no watemu bi not at all me koduru ho no na me confirm me free Obuasi East MC in chain say na Aboagye ewo aginim na o ka kire me say I know Nenso honorable yeti wo nkomo yi a na kire se wo mo try senko mo besi fam wo beye areas miensa na se utimi se wiem ho no na eniema nko yenti emu ho no na no ode fra wo no no de ani ntimi se na niema nko ya na se niema nko because baby okeka ye ni nyina no ye hu plane wo ho omo kwa ye no omo hu plane bia wo ho enti se niema kwa ye o se ne de ye ntimi ntwe se bi omo no omo nyankopon na ebe hu honorable and then na watching say asem isi enim se na dwumadie ne ba bekoso wo boase say wo boase te say Obuasi de matima kasa se de yaji ani so sa no because tabi mpanyimfo akentinka mmotwe emua eba beboa sebio se mrantie wo ho basa ye ma obi nkota se nkonom drugs nkofanzam wa den ko ade ya mamu baby anglo good amaye baby nkonko the president so balance amaye na to range am say aba no ayeso abo obi ehu nti na me ka say ya de ani so se bibi sa no ko se hu na obi a me am no ka say se uti me ka sam kwa me hu na me ko se ya ahomete e beboa wo ama wadidi ani e be ye den na nam dia na che say ha adwen na so no abo sa da no mu sheda gadam rantie no tena se de be ya se de mining hu dwumadie yi mo be ma omaduane adi mo kasa kire ne ade etina ye ni gye nko a na ye ni gye nko a se team na mo be ye program na ma wo mo no e ba ye day before the program ya pokwa ahemfo ho ye ni ahemfo akasa ya ko all the Muslim chiefs Zongo chiefs just ye ni gye some at least His Excellency John Dramani Mahama ne bonya na sumdie me so as municipal chief because man tell you bocho boy yo ya wo me so ne de ba and it na ma nyina ni ade sa de so mbenya baabi potia ye adwuma e be san protect your water bodies no e be dre enti no na cheta ye ni gisem onu abu ene na wo chida ye nyina ye su omamu ni nyina dane abutu
ade a yanhwe animo ato ye onso wo ye oba tan wo kasa mu kura no awreho yehu sa awreho ahye wo ma yehu se enane na wotwe de nanso wo kura no wontime recover eniema aka wankasa nanso de echato asembe na abeka kire busuafo NDC echitafo enese MPP for ekom headquarters ekosra mo koma mo yakọ efa de atomo no ye emfonyina bobọ ho mo mema kentinka Dr. Sapon Aboagye na wo hye menuru na wo hye mutala Dr. Manebo ma chese emema monyosemu muti mutintiman ena wo mu nyina afirimu yayaya edi asem na wodi ja NDC echitafo ne abusuafo Jana kana se nyina ayen shedin adia ba ko a mempe se metie wo me life onyame na emo onyame na ejo se bia so nyado God will never give such a beautiful souls and then take them away just like that into an idea and just but the mechanism nyina mu no yan so yakuma mu eja nyame ti ha mekan ye me ja na mi dia we one of pay yen me ni anajo mama say omo ye busuan kasan emu ojanemu onyankopon so obia akoma also his excellency John Dramani Mahama and the vice president akoma busuan nyina Ghana man nyina titi obo asenso any Kumasi Ashanti region yen nyina yen so amu titi ye no so yakoma na ye ni anomo no so a omo kono nyame ma omo asetena papa entena sanse nye omo mpodie mo ye obi die mu na omo ba beboa na to renche mu we etko omo entena nyame emma omo asetena papa bebipa entena honorable we de nanka memo akona nso we de kakra bi Samuel Aboagye na minim se wonim ne personally no ye obi a na wotesen Aboagye eye nipa metima ka se onye gidigidi on pekasa or ye soft talker menene ne call 2020 elections no east or contested wo east na me contested wo west 2024 no jina impumpo we ni na nsam ba ya eja ye different nsam enti onye obi a wo ye basa Aboagye is a very nice but my friend mafia because so na ya hadie unena ebia mo e say ye pribibi na wo wa anya smart enough or ba smart wa de ko no be de aba no constituency jina my friend no little mafia and he is nice, he's good to everybody. Boasi Eastern Kofu Suni Party to Imranti Ninketesia for Sanse na or a young promising politician now. Yamian Ukrainian ka Obebwa Ghana mighty through Obrempong mine. Oh, Honorable Sompa Kasiabo Yadasi Enumri. Yo. Yani Honorable Fosti Love Kenin Apia, where Municipal Chief Executive Officer, Ewo Boise West, and in a chichin komo, and opano de see a brown Samuel Aboagye friend no, say on fat ne can meet Shianwaha, on famra Lenclay, on famra Hase, Chomokoti, yes, helicopter B, Sikama, what a barber ship, be posu amanipe, a jantum. Ehun komo ena yene no etwetwe ye no na mensamra opon checheku enche opon ena wukopie NDC headquarters no se me hwemfonyini a wode bra ye ne video na ye hye no a me hu se wo mo de wo mo nkrofo no mfonyini abobo ho sa nipa ye nim wo mo no ka ho asem kakra kire se de na NDC headquarters city me da se on say ye behwe mfoni a apart from akwanhia ni sie mfoni ene na momonten so no enu a ena ewo eye biaye bia wo beko bia se be ye di eye sa dwumadie we na on say mampani di kan ni tudwa kire mu se wo de sada we e de esi wonom a aba be ye eda bi se obia enhwe wo ho asam ka wo bibia opesa wo tro e de fa mpanifo ye ne omo nkan ye hu ya na wahwe no wai sa bi ni pepepe na e kamati se NDC amanyoko no afa nipa makomako nwotwe ne no omo nkan ye hu no omo afo mu nyina so omo ma e na omo sum omo
onko baabi eme ehu se ye kan we ho asem bone aka we ho asem papa oma komu nyina ho abon nti se wo hwe infoni mpokura ya wo pull up ni bi ana simple ni ko no se pull up no ebisisi ho wo be he no efa no eye nipa makomako enum ena ya hwehwe mo pull up akoso ena ekire ni so no nipa makomako miensa nti che se oma ya de ni such a way say wo mu nyina ba be ye abusua baako enika but ena Yewura Johnson se dun katia kan no na nka anije sem kese sei no na nka enye se ya rehosem se MPP mpetime free o matena ye no man tuka ede aba NDC for o matena kasiem se benye so o makohia o function ase ena bi o makohia no madu o ho nkomo na kyese ye hwemu a daachia nkoma bi no enye nwanwa se amanyoko ni mienu betimi akom ho abom no madwene o man no ho se ne be ya obi pese okay ye hwe na maame microphone esi wanimu yin ye hwe na fe ye tuatu sika ne de to ni mfihia mienu a we ye ntimi anye ni mfihia miensa enu kwan se ne obeba no bebom ni de ne wae negu ne mo obeto aso di mfihia mienu na ka ho na ama no etimi akoso na ye fe but before then eye MPP mpanifo eba no na Greater Accra Regional House of Chief enso akoho na ebro mo ko ho no no wo ni eye NDC mpanifo na ene kwakotwa hia ye eye Regional House of Chief President awodoma no eye King Prof Odaifo opo mame ma wo fante ho mi wi anasa mpanifo abobo mu nyina di amame mame kodi nkomo bi emra sisi ya me ne me nua be ma ne me ba nana opo checheku ena echiche nkomo wo kopie NDC headquarters ehemu ekọ na ye kwa homa no so ne Owura George Opoku Mponsa wo ye aviation expert na ye ne wakasa efise na no ye ne chichi nkomo e de fa de si antorenche me ba ye no na bibu fufura ba na o my education kakra wo bi ye ni opani memoajo eba sompa kasebo aye fe ne hot bite so ya de na wishi oba yo be me na ye da sipi we de wadawruma ebra antorenche ne si ye no nyame ye yadoma ye ne wo kasa wo biebie ye ni na de yate ne se black box no anasa flight recorder no se de ye de ye kanu no ye hu na de yate se ye se wo mo de kwa China na o matimi a investigate any ade ebi mu busa se ho hia se bibi se no ye de be ko ma foforo so ye ntimi anya na yo bini aba Akosua Aboagye meda wase na ma chewetie fo nyina nyumwe na ma twanitia se Ghana for mamoma yakumantu se baby aye duro no akoba se e wo se de flight recorder no e kwa ama no ne enema miensa binti ena mpempi bibi sei ba yetimi tabu afidie no e de ko baby foforo ye fe bibi recovery challenges se yemfa no se afidie na eye flight recorder no e ba se ayira anase atorenchem na si ye hwehwa ye hu a yetimi to nsa fe ni anu me wa ama no ne e mo mo de o mo ni bia be boaye e ma ya hwehwe o de no to nchen a e ba data analysis wa hu ade no na o pese utumi enya ntimfo a ekirigu ahoma no so no edu ba bia ye wo te se adokota fo ikra no obehu se ye wo obi a oye dentist ono ese pa na oye ade e wo ho ye wo obi a oye pediatrician ono mofra motofo ahwe e na oye ade ye wo obi a ono oye heart surgeon akoma enti ye wo nkrabata obi a edosuko ewum saa nso so na eba data analysis a ye wo expert a omo so no oma redare e wo ho a ebetimi abase sa expertise no unya bi wo man ni ena na am se omo no so bebre ni nti no ade se wo mom na ade wa fidie ne to a omo enye ono no obeba ona so no abeya ade kra open ama ena de to so mi science international collaboration a ebra no ye hwe se amama mienu ebetimi adam ntem na modi nkuta ho mapa isan se o sha aviation mu kra e fe bi bilateral agreement ne kire ayonkofa eda aman mienu entem enti o hwe Ghana and China ye wa ayonkofa sonko a edi mfihia bebre a enam sa ayonkofa nti no se bibi tire ye so a ye wo ho kwan se ebisa omo saa na se bibi tire omo so na ye so ne wo hu nimbi a omo so wo ho kwan so omo ni ebisa nkuta ho no it is international collaboration na and also amai ahodo ntem no enu bi ene betumi ama akoba se enimdie no e wo China dia ye nto enimdie no ho na entimi mwa ejumadi na ayedi nanso mpempi eni ti sema ewo mu ne se ye ntimi mfa afidie no emma ebi akuria company se dia DHL ana FedEx je fa call China mai
na ɔmo fa report mbɛyɛ mpempie no investigative committee na etu aha no ɔmo de nipa baako ana mienu ɛbɛka fidie no ho flight recorder no na ɔmo de akɔ na ɔmo akɔyɛ nhwehwɛmu no ɛno nso yɛ kwan baako ɛfa so ma yɛn nuanom ɛkɔɛ no soso no etimi sua adeɛ ɛma no yɛ yie etimi gyi di sɛ yɛsie ɛnyɛ deɛ di kan a ɛsi no no na ɛnyɛ deɛ betwa toɔ ɛwɔ aviation ɛnkuta ho deɛ no nyaba nese wenye bibi enwanwanye se bia bi mo kase eti Ghana hanti aviation expert for mu wa hei eti wo mu ni mfidi ebetimi ede aya na enye bibi etisa na emom no ade bi wo ha ba bia kwakoduru no na otimi se ba bi wo ha wo mu de no wo soro anaso mo technology no anase innovation e wo soro se mo de no eti se mo take advantage eye na ama information e beba no bibia koye na at the same time no nso ebetimi aboa nkitahudi a edasa amani mienu ntem sesa no kwasem eno a na wabɔ ne tofa no menu aba we de enene na woche pepepe atu renchemi yeto yei enipa bebre kasa efa helicopter ya ekohye asie obi a speculate ebisi ayi galamsefo bi ene towade ene kobisi aba ebede na galamsefo atimi atowade ama helicopter na mu wiem atimi ayesei ebisi na onhu wiem no ene ade but enumre ya na ye ni MC a wono ewo Obuase West honorable Faustina Love apia etwetwe nkomo no wo kirem se Samuel Aboagye ne kwa wo friend no ma o ka kire ne se wo mu si wo ha to wonfa kan hia wo wie no san fra biem se omo da bi kan nse nhye wo mo na se na about 3 places ena omso muduru ha no omo try omduru ha no omo try omduru ha no omo try tie kire na wonte ne nka biem no ena wo mo te se bibisa asi wodaru mama ya education kakra se helicopter bi enhu nanimu a ba bia watimi gina na ba helicopter akwantuo ena no me ka trel se helicopter AFD a obroni efe no low altitude flight e ka se low altitude flight a e se aircraft ana se wiem chen a ono ntimi nkosoro pa na wadi ne djuma ono na mfinfin ani he ya ono range a oyemu adwuma about 2000 feet above sea level to 14,000 feet above the sea level enti ya na omuni atripi na enam se onkoso pi ni ntino se atorenchen bi ya ato no a owo ho kwan se basa hare so otimi sifom enti ye wo ekwan mienu a ya nyina ya taate a ba ko ye precautionary landing ena ba ko ye emergency landing then so ye nyina studio enam se ye no suko aviation muntino ye beti bia etimi ka se emergency landing then so nye nyina na ya na ye emergency landing ebi se emergency landing ne de na tete bi kra afide ne ho asetima ase wantini amfa mpe ba bia eho ye petemu amfa asi a afide na ankasa betini ase so abetofo enti enye wo na wo plan ye se opete osi form memo ibi na asi abasa hare so e wo se wo preserve onkwa any passengers ani omo nam na abo afide ne ho ban enti na wo kosi ena precautionary landing ne de wo ko when we say weather ne nye unhunu wani ni ye akabe se frequency ni ebia apem san wadi wote the cover of frequency ni be se ni san ana nine ka ho a ma me mpe be bia e hot na ni si wa na wa plan say in the next 3 kilometers no o fese usi ana se bia 20 kilometers o fese usi na wa o di akope be bia helicopter so de yankopon adom etimi esi be bia e ho bai bia se school park so the first sports stadium even car kwan so kra ba de den a obetumi asi amana yiye and to say normal jet na any boy no me Airbus a ono de ade se tarmac so enosi enya sa na wakuta hwehwe no you aba helicopter de otawa kwanya otumi di si mia ahodo bebre a enye sha se tintina ade se airport nkoa na wokosi yo obani Sompa kase boda se adesua wodi amaye no mre da chibi yenti bibia senso a yebesa ba wona se yeda sipi Onwa George Opoku Amponsa ono ena yene no akasai na ne nyina efa ewo ya aviation expert na se we nimdini a waben ewo aviation dwumadiem ena wabebiebie yani ede afa ho no na meni oponwie na afa yemfa de aka nyina nto so opon na wo bobo nipa bidin a na wo mo ewo enhyemu no ase ne niam bi ekoso NDC party headquarters ene yentio me da se ma meni akunyan no kwasem ni se before MPP
mpanifo be share NDC no okay. Na eye ɔman mu anu say na Greater Accra Regional House of Chief edikan wo hono na King Professor Odai Fio Walensi the third ono anoye president a woda mpanifo a omo efri emiaye bi ebaaye no achi emo mu nyina de omo nsa beto nsayem ehwe eboa ma NDC amanyuku yi ne ato omo no omo mfa ne se aka omo nko asemanyuku ne mu omamu ni nyina okay. Na enam so ama mpanifo bebre na dikan aba any mpanifo aba bedi nkomo a security agencies ni mpokrampo so edikan aba ho Ghana National Fire Service openia woda omano immigration officer openia oda no inti sam mpanifo wenu ni nyina ba ye no na ye ni ato NDC amanyuko ni oman Ghana ena omo ba ya omo ni omo ebebesi punu na mede mekasa esi no wei ennabi a Yewura Johnson esi edunka etia ene NDC amanyuko impo ene Mampanis Excellency John Kwame Dramani Mahama atenase esi punu se yenhwe ye mie huma punu enfanto mie bi book of condolence okay. Enfanto mie bi mititiri ti se environmental environment science technology ministry innovation ministry ena afensu no defense ministry ho ena NDC amanyuko no matena kese ho Jubilee House enso eka ho bie enti samia ewe nu ena omabie pono de esi wo no ma enam so ema MPP ene empanifo ekukudam ebo anan ekopie mu NDC fo o matena kese ene no Opon checheku wabo adwuma na ne krakra mu no party supporters no wo mu gu ho sana se said their company phone say atorenchem ni see no ebi mu call party headquarters won yade enne no party supporters ni bigu ho na se empanifo na ne gu ho a wo mo ginchia ena me se empanifo ne ba ho no mu bia omo wo chitaafo ni binti no party man de omo da so ho no 247 oh okay opon checheku yeda se yen senchro ni yamane boni na opon checheku so mpaka se bo ena yete ne nka NPP wo tu na mo na empanifo no wo ba wo mo anim na eya no waya hweye na wo ko NDC headquarters na oni wo mu kodi nkita ho no ena na opon checheku de ababa besum ye no na yepese oye yebo ani de emamo Yewura brojajemfi na brojajemfi asema wodi tu dwane afutu a wodi ema ye Brampanifo ekosra womo na womo ni womo dinkita ho Greater Accra Regional House of Chiefs no yebehye na yetie na emom no meka ho se kasebo wutie free Sompa 106.5 FM Accra hot bite kasebo na wutie no Leicester Ghana Limited awomudi yan toothpaste ene ne brush abadwa so wakacho se menya wo sia bro se wo ye wo sie menya wo techere ma bro se wo ye ne ye menya wanumu abro se wo ye ne ye ne ma miensa na gu wanumu wo se ena wosi dodom eno nso ka ho watachire maka ho ene wanum no ankasa ne nyina ho hia eti wo hu mframa emframa no sante papa na de ba na se sante bone ena wo se na green ana se brown ena wo tachire maso no eso no fita ana so eso no pink and blue and yellow ena chese ene wo hia yan toothpaste ene ne brush na wo tachire ma yie wo dodom yie na ahye na wo kama na wo sena ye fita whitening no ewo ho total cancel ewo ho hairban no so ewo ho na ne brush ne de bristles ne kura ne koyie say wo de yan toothbrush no wo di djuma wo di adanse sampa yan toothpaste ene ne brush Leicester Ghana Limited abusian chemfa Leicester Ghana Limited for there make sure said the hodi kama Leicester Ghana Limited wo mu de agya yeni wo mu ho agro abusian bi bia wo mu obi say wo koto product bi odwa so na wo si akro yas YAZZ Yaz YAZZ say ye Yaz toothpaste say ye Yaz toothbrush say ye dien Yaz ne nko ade tokofa tonefa kofie ni product nyina abusua no pe wo won kran no afre 050161958 050161958 ana kuma se 05013903338 na wodem midimafo herba center Dr. Tamo daso midimafo herba center Dr. Tamo daso ya de tama to yare no so ye ntina wo ma stroke emubu ngu fam sa na anu akoda wanya 15 years yesi wanya stroke eba ne send ye ne say ye no ne say na amene bra midimafo herba center na ye mfa tamo nto yade no so na enko poko ase mayira na nso duru ha wo nyira wo yare ne de ebe yira evisa doctor se watimo nkanti wa ba
ene wabebo ne nsesen etu duru atrotro ne taxi drivers no bia se boko ase mayira midimafo heba center boko ase mayira midimafo heba center Dr. Tamudasue stroke beko sisi yare beko diabetes beko hypertension beko emane mema bewo krankro yare beko eye midimafo heba center eti fra Dr. Tamudasu ewo 0244 774282 0244 na wudem ana 05007272215 05007272215 na malaria no age unipadua boso no wodi osori na pa bia na honam tutu wodi osori bia manum oto mintimi nidi wonko awunya sika ana wanum tro da bia sika ba wonsamu a na wanum ato be hiawa na wanum abie ewia sinie sika ba wonsamu a na wanum ato untimi nidi ede hia wo no na wanum abie ka kire sika se efri na ekro wo ba mensam manum be bie medidi menum time heba be sta na manum abie menum time heba mesta no na manum abie aba ena menye sika yi mintimi nidi menye sika yi ede na nyame de he kwanum time heba mesta no na jai afa sika ba wo se mesese wudidie no ena wo betua wo ho aduane entua wo ho aduane nom time heba mission na wo techere manna so na aduane no so nya wo de na ze medidi kura nya me de wo ya nya de fa na anorexia ni bi enti time heba mission duro no ye conformal etu malaria se emwatimi adidi honam yawo wonko ada bia wo ni padua principalities and powers eno no mu dituo se bible say nye ne honam ni moja na de asie ye ne ahohom ne awie mu otumfo wo de oni padua no eno na ahohom ne awie mu otumfo pe esa wo so di bia na honam ye ya kan konum time eba mesha na ja se ewie mu otumfo de nipadua ena etu om de aye aeroplane da ko ebe crash na crash a ena en konum time eba mesha da ko mu de betu ebe crash se wonum time eba mesha no a wo so mo kro mo bom se sani padua we ye plane enye ye helicopter enye time heba mesha duro no eno ene ye kamfo e de ma wo kase bo wutie free Sompa 106.5 FM akra na moma ye nkotie ensemu a ye Abroagye Jemfi our ye Deputy Minister for Defense wodi atudwa ebra Greater Accra Regional House of Chiefs wo mo ekosra na enedai. We also want to assure you that the Ghana Armed Forces have already begun investigations into the incident. We have made requests for international collaboration and we have received positive response in that regard. And so we want to assure you, our chiefs, that nothing will be covered, it will be transparent, and the public, Ghanaian public, will know exactly what happened and the cause of this tragic accident. We also want to caution the media and some analysts who have been churning out misinformation and untruths about this whole incident. All I want to say is that Ghanaians should trust that the ministry and the Ghana Armed Forces are going to be diligent in the investigations and transparent about it, and whatever was the cause will be known. Any Yewura Abroagye Jemfi ebra Greater Accra Regional House of Chiefs wo mo ekosra ne nyina fa Dr. Maneboama no ye Defense Minister wa frimu ene enipa enwotwe a wo mo nyina frimu ene na wo cheda no na esese na nanom eko mo na ase na ono mo kasa meka wo se Sompa kase bo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. Aya hot bite kase nto aso ene yede ma wo no na aya join ye wo Facebook ni so sese ya enche tumirika aya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra tie din bio Sompa 106.5 FM Accra faka ho na ye tena si ye iputupuru ya yansa aka ya yede ma wo no se uba Facebook no so abehunu Abrante kwa bi achimota heya overhead isu heya yenim ade e ba ne trim ene yenim ne aye no eye straight na wa kire se obi na tai no se de na asio wo free overhead na so gina ho wo hwe benkum no ahwe nifa wo hwe benkum no ahwe nifa asa manfo ahwe no aso obi ahwe de hu yanse wo hwiri se bababa ne wa chadu prekwata
and what just walk away from say bua me ne wo ka say wato aya no mbo no ho asem na koya wro ho sem papa na what say atade a na ehye no atade a denim trousers white and a white long sleeve eka ho ehye no ka manye wonim say bia wonam ho no bibia ha no wonam ho na say bibia ye correct wojina ho wa pocket kama enaja wagini chichi semi die bie na ase wo hwe benkum wo kwa ha no wabaha saa wom hu ya no say hiritim na odi akoto fom a enya asem kuma akora nti asem no akoya wro ho sem papa busia join here wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na behwa de wo Facebook ne so sesi a se wo ba wo behunu asem na awre ho just say yeah kind of boko sa na nya boko wo jampu ye e wa achimoto overhead ne so na woni obi anso ani nkomo wanka bibia nkyere obi a no ane se ogina ho saa na ohiri ye enti se bibi ne hano e na bia wo peso wo ka asem bi kyere obi a na mpo se bia obi na asem no wonhye da hunu ne fare bai Emma akwaya something which is there be o pa abusia sa odwane your Facebook ne so a wo behunu sa reho semi enne nwumre ya be yese no num ya yi e na si ya wonkran ha chimota ha ya ada na akire sa e de ama woni ti ya no adwane e wo Facebook ne so na onso de adwane kire e de ato aso na ya to asem no so na ye Aboagye jamfi wono e na kokobo wode ekọ e de ama dehye na ne nyina mu ene se wɔkyerɛ sɛ ɔman Ghana nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a yɛyɛ de adi agorɔ wɔ dasɛnɛ anaasɛ na wɔtwe sɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛyɛ wɔ ha ahodoɔ ne abenedi ahodoɔ yɛ a wɔman Ghana yɛwura mu ɛnam helicopter crash a ɛno ɛsiyɛ wɔ Asante Mantem no mu na Deputy Minister for Defence yɛ Aboagye jamfi ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛnea nneɛma ɛsi kɔ no wɔnom nso so ɛyɛ nhyehyɛeɛ ama yɛ kasa yi sɛnea ne Ramponsa ne Maame Akosua Aboagye twetwe nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ black box na ɛwɔ mu no ɛyɛ ade a wɔnom nsa kana sabe yɛ kasa no yɛse obi ni mu a obi kyerɛ Ghana ha se no manimdifo wɔ ha se no nanso no ɛyɛ na ayɛ sɛ himfukyiniye ebi de dabi akyi nti no wɔnom ɛde kɔ ɛyɛ China memu na animdifo nso so ɛde akyerɛ sɛ bɛyɛ a ɛnneɛma pɔte adekodeɛ pɔte ɛnam so ɛma wɔse no nyina si yɛ no ɛtimi abeto dwa na ne kasa na ɛkɔ awieyɛ no ɛna wɔde kokɔboi ɛkɔ ɛde ma ensentwerɛfoɔ ɛne wɔn a yɛ wɔtena fidie so ɛpɛnsɛn nsɛm. We will take some lessons out of that. I don't want to say anything beyond that. Our minister was so fantastic, even in the short period that he served at the ministry. There are many people who will have good stories to tell about him. We know the aggressive strategy that he undertook to retool the Ghana Armed Forces. Unfortunately for us, he didn't live to see the fruits of that strategic. Abusia we say ayamanso for be de ekyere ya yabambo ho nsem so wotua no ye Aboagye jamfi we kokobọ no wode kọ e de amansentwerefo ato ire nkyem we say no wafa bronya ho ewe kraka se opevi wesinti no wode eje won fancy we yento akase bono so Chief of Defence Staff CDS Major General William Ejapon wode atudwa se koko sanke no a yede amu no etu mu no nya boa paye enye se bia omo hyeda so omu gu nipa nwotwe nanimu ase na na nipadua na ahye ena na eja wom eti se wo hya ye fra bibi body bags nka ye di hyemu anka benane ama te besa anane kura sa agurawura nipadua na ahye adane bidie no kura dada no enu ntina de ombe ya ne se omo befa botɔ koko botɔ yi na omo de agum tinye se bia sa nipa nwotwe omo wuye na omo gu omo ni ma se nya boa paye na mo ye niema bia esi ye nti so omo duru ho no na emu no guso ehye ana ejadem na se eja na kura edumu a eja wom eti sa wo de kohye sa usable body bags ni mu a ebe nane ni nyina wo mo try no e ma ne nane enu nti enanam so e ma mo de ehye botom etinye se bia nipa no wo mu wo mo eno mo ye bibia etisa. The medical team was also following up with everything that they needed just in case they were survivors. At the team site, our personnel did whatever they would do. It was getting very late. The place had been sealed off.
And I'll not use the word calling off because we didn't even know the extent to which the wreckage had dispersed. As I speak today, every day the personnel on the ground keep expanding the search because we don't know exactly where all the wreckage, the bits and parts of the aircraft might be. Let me just run it up by saying that we had to do the recovery effort with the available and appropriate material we have on the ground. We had some body bags at the scene, but the remains were so heated that it was not conducive for the bags to be used. Chief of Defense Staff Major General William Ejapon wano ena ekasaya Sompa kasiebo yede asumui na wasansem kro ya ho no ene dadua ya no NPP wasunu kokroko amanyoko no ebowura mu ewo NDC fo wano headquarters na wono ko yesene na hot bite ya sha asiempo na opochicheku ene ma me akosu anhira wo mo bo ho nkomo no ano General Mosquito ene ye mrane Nemom Johnson esedun ketia wono eyedwemtene di ma NDC amanyoko no wono ena waje empanifo ye fi MPP akache baaye ene waje won kama pa na numu no mbo mama ne wie pero no so di fie de esum wono ocha sa no kure wabada MPP fo ase pa sa de baaye o manka se we de NDC fo nko na enya wan asem tu o monfa ne mama hunu se eyo man ni nyina ade hiade nemom wo mu nyina so amanyofo sabi mpani ese de ma ne kokoma wo nyina ekrofo ma enti akoba ne sei no eya Ghana politicians ne Ghana fo nyina enanya na wo daase no wo kan ne sei anye amanyosem se wo NDC fo nanya amahunu se ministers of state ministers of state eno achi kura no se wo mu ye NDC fo kura no eno so kura nkyere se wo mu nye munuanom Ghana fo a matini ade akire ba na preach bosse ya eja de pa but kwan bi so etimi ka oman no bom ebra asemu yi baaye nipa edi kai efreme pa ba kone former president Nana Akufo-Addo ono achi MPP mpanimfo wo mo aba ban mu kro wo mo anne wo mo wo ban mu ekire anuado a ewo yentem na party you know adia ebi anne obi wo ha adia be chinchina no owo different place da bia meka se Nana Akufo-Addo menene chase achepa na yin abusiani ati ye Johnson esedun ketia General Mosquito na wo wie ne kasa no kra no eno se woda MPP fo ase se Tamale Central by election no once wo monko ejira kwanya isoso na yadamase se matise Tamale Central or issue statement se druho amonko bi yadamase se bio se obi bebu ama waja onan wow ko aya no so ko ja na kwa na no ayesem enti ya damase but akwatia de ye ba de so sie ne se sa mrantie threats na counter threats akwatia be ye brosanjam we be say no isia ene mo ya pampam na ombe hono akumanti ye be say anamombi a esi etu ye party in government ye betu anamombi a esi etu so the beya asumbi beba na ye shia suni ba kufo ano ushia abusia we ye Johnson esedun ketia General Mosquito NDC dwemtreni o se Tamale Central amoma wo mo di akwatia wo mo nam kwanso madu ho dededa nene kasubom die ye koso ewo MPP for wonom ne NDC for entema Johnson esedun ketia ye rachema wono so de nsem tu dwai na General Secretary Edman PP amanyoko ne ye Justin Frimpong Kodua wono so kasa akire se atoyire nchem ne wo ye na ya ato my Ghana no eni kwan se dasani bia edidi agro se bia social media yi so watchre se wo hwe emabawa ene eye mrantie bi TikTok esi said the one esidi di agro ade eyare hosem atoyire nchemu etesa ama aboso ebinom di abobo won yema ma bi nso no e di abobo won sini nyina no na se hu mobo na se anya mobo na wo sa akogina so toto ayampia akeka
nsɛm a ɛnsɛm fata wɔde kɔkɔbɔ ɛna ɛkɔ ama obi ase wɔnhwɛ ye na ne nsɛm no ɛkɔpie yɛ wabra wɔkyerɛ sɛ MPP osusu sɛ nipa bi a wɔn kyerɛ sɛ wɔn bata ekuo ne ho no ya wɔn ɛyɛ TikTokers ne bi no wɔn akɔka nsɛm a ɛnsɛm fata ma nam so nti no saa bere wɔnom ɛgye wɔn ho mena ɛwɔ ɛyɛ apolisifoɔ nsɛm ɛsɛ ɛbɛbɛ bia party pinifo bɛba abɔnten na yaka ho asɛ na ankɔyɛ sɛ sɛbi ade a ɔmo yɛ na sɛ ɛsɛ ɔmo twa akyea no yɛfoa so nti menam saa akonya no so ka sɛ brekye boy no sɛbi mpo obi kora yɛ ɔtamfo a menhwehwɛ mensrɛ sɛ sɛbi nipakɔ no ɔmfiri tafoɔ asase so ɔwɔ mfiri ewiase na ɛnam brekye si yɛ nsɛ nkɔfoɔ baako mmienu bi akeka nsɛm a ɛnsɛm fata sɛ ebi ka sɛ ɔmo kora sɛbi ɔmo tɔɔyɛ no na nkɛnyɛ ɔmo mom na nkɛyɛ sɛ kɛyɛ nipa foforɔ bi kora Abusia yɛ Augustine Kodio Obrempong na no de sam no wɔto aso ne nyina no ɛyɛ adesrɛdeɛ ne kɔkɔbɔ nso a wɔde ɛkwama ensentwerɛfo yɛ ka sɛ no mebu wa yɛn soso sɛ bi yɛsɛ wo wɔfo sasa no ahwon sa na sɛ emra no obɛsɛ prɛprɛ yɛ adwuma ɛne kwa sɛ edi nipa kuo ebi nko akyi sɛ edi obi akyi ne ohun sɛ bi deɛ ɔwɔ yɛ no ɛnyɛ bi a obi wɔ MPP nti ɛna wo yɛ sa efi sɛ kasa ngofo bi kan no ɛntwa ɛnso ani ɛne sɛ efiri ukwada neba utie nkɔma both sides yɛwɔ MP a ɔwɔ NDC deputy whip a ɔwɔ adenta ɛka asɛm bi sɛ plane no blast wɔ wiem na ɔno deɛ osusu sɛ nipabɔnefoɔ bi a ɛna akɔyɛ saa nɔma no ama BBC asi Abusia yɛ Augustine Obrempong Kodio wɔno ne twerɛfoɔ pɛdeba MPP amanyɔko na no de sɛm ɛne twagu yɛ na yɛto so na voter revolt authority VR for say wɔn nenam wɔn no mu sɛ social media nkrofo bi say helicopter bi si baabi wɔn mo dia ɛnom sɛ yɛsrɛ mu VR ye helicopter bi anya force landing ɛwɔ baabi a social media emu atro ɛne mfonyini de edian ba be chance wɔn mo say wɔn mo ti wɔ yɛ wɔn adwuma si an plane bi ayɛ emergency landing plane bi force landing plane bi ama nipa ko twa ho ahyia wɔ nkɔkɔ ɛwɔ eastern region na ensentropho ne bloggers e bi yɛ atro yi atrofo bloggers wɔn so wɔn hwehwɛ mu na yɛ voter revolt authority VR for na yɛ wɔn deɛ na VR for di mirikantente abasahare so aba abɔnten sɛ mesrɛmu a VR for yɛ helicopter bi ankɔ baabi a na ɛyɛ poor visibility wɔn se na helicopter no nipa atim so wɔn hu wɔn anim wɔn de krata aba abɔnten ɛnɛ da ya a VR owura David Adomako Mensa Oye Director of Corporate Affairs and External Relations wade ne nsa hyaseɛ na ɔma kyerɛ mu sɛ wɔn nsoma aircraft biara sɛ ɛnkɔ baabi a ɛna edru baabi ɛna ehu wie mu yie ɛna aba bɛyɛ emergency landing eti wɔn ka no korɛ sɛ mo obi amfo ɔma sɛm ɔma wɔn so saa abere ya helicopter akɔ crash a yɛadwene yɛn ho yi mo amfo ɔmo di ama mewurawuram wɔn nsoma wɔ bi nti wɔn te yɛ no a ɛsɛ wɔn de krata ɛba abɔnten animu ya na wɔn kyerɛ mu sɛ saa aircraft no koraa no ebi mo ɔma te say a Voter River Aviation Limited for and a yomodia. Now Voter River Aviation Limited no enya no Voter River Authority in Sunsia Domontam. Enti Voter River Aviation Limited no a different from Voter River Authority where a VRA and a once VRAL. Eti the difference is clear. Omomuni L womuni L enti omo de ne VRA ana de ekosi ne VRAL Voter River Aviation Limited elen ka omo din ho it is a limited for aviation for akonyi omo asem a enye Voter River Authority omo ti omo ba bie a ne bloggers e bi atrofo mu pe view nti bibia na mo de ato na etiefo momra ye social media platform no na mmahwe saa wiem hyen ya yɛka ho asɛm helicopter ide asɛm atiefo Ghana afiwei asɛm sisi o bɛhwɛ helicopter blue and white no helicopter na yɛatwerɛ ho 9G but ade no so kwa yɛatwerɛ ho VR ɛna mas ɛnam so ma nkrɔfo ba hu sɛ VR no nkrɔfo no mu din no so yɛ VR but elsa so wɔn de no yɛ Voter River Aviation omu de ne ye Voter River Aviation ena we mu de ne ye
Volta River Authority. Ba ne nyina ye VRA ba omo de ne elsoso. Omo de ne ye Volta River Aviation Limited. But say one fa limited na ma still na ye VRA. And when ye Volta River Authority. Eti Volta River Authority and a Volta River Aviation. Where your authority, where your aviation. Ghana for the difference is clear. Eti se wunte brofo authority different from aviation. Authority. Ni nyina na dikan ba where your authority and where your aviation. Eti se mu say VRA no na nnu nche so yo mo dia. Eti one na VRA David Adumako Bensa, Director Corporate Affairs and External Relations. Wo dimrika. Yes, Ramu helicopter na helicopter no. Atiefo me se mo amu mehwebi. Say we helicopter blue white na si wono a. Anti we ye two Ghana ha. Sa helicopter we ye two. E Ghana ha. Eti say ye sa Volta River Aviation Limited for kra dia. Say yo mu dia mpo a. Sa helicopter we. Ah said ye scrap dealers for. And na etwicha. And woman kekensi and it say when ni boss what me say hey. As you serious crowd because we know sa emergency landing na haye no when kamuntia ne sa anya emergency landing ya and kamuntia say another helicopter crash because how ko say the helicopter is it here na ye ani e che Dr. Manebu Amade na mo say e ko na asache be he we na be who dey say the difference is clear bra be he dey see hey the almost say Volta River Aviation Limited for e dey bra na be he ni mu na ye bien so abehe mesias scrap dealers fo a wo makeka niema bi asiani aya asefem awra huye eti wo mokrato mo de aba abonten no a so mpaka se bo yenso ye de atomonimu yi ayete se ECG na Electoral Commission Ghana ni nyina ye ECG na nso obi ane de ye to ansem no so ne de ani achemu ewo ensem foforo mu ene de ya ewo NPP amyoko no one party headquarters mabunu bi ene ye wo mododo eburu akati ahunwi wo mo koya wo so bu nyina youth organizers ya wo amyoko num wono akwa forms e de ama Alhaji Mahmoud Bawumia essence wo mo hwa wono ne the right candidate to betimi akwahotiri to me e de free NDC for nsem sanse ene kane mampani anase mampani kroti abenya suyi John Dramani Mahama wo kwa ba ko pa wo nkobi o 2028 a stake pa anunti wabupo bia wo strategic ideas ya obetimi aboa ama amonyoko no wo matimi adi nkunimu bi no mo hwemu a Alhaji Mahmoud Bawumia na wo mo hwie ye pe ana pani ba ko odi wo manimi e fa na Isaac Obin woni se ntwofo bon ko no chese no kre woni aka omoni ahwe machi ahwehwemu ahunu ni badodo no a wo mo kwapre ni nyina wo mo nze ni obetimi aboa won no Alhaji Mahmoud Bawumia. You can see over here representatives of the youth organizers from the various constituencies who are here to pick this form, and from here moving to his residence, that is the campaign of, that is where we are going to do this presentation to him. We know that inshallah this day is the day that Ghana's destiny is going to be rewrite, because what the NDs have done and what they keep doing is an indication that Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, as vice president, the things that he did for our mother Ghana are the things that we need progress as a country. Thank you and God bless us all. Abusia, any ati ye branch of friend say Isaac Obin, why ye Mabrudom from no bia, one more come who go muka forms. 100,000 Ghana cedis. Ya almost one a Jessica at the Kotoya no. One will come Alhaji Mahmoud Bawumia. Na Alhaji Mahmoud Bawumia kanema penya bedi training saka forms na pe enwode aseda rampimo sie do edema adehye ya omo organizer si na sebo a wokan ye ni nyina no ekoya desrede se wode ma ni titiri wonom a wonom ejiremu ede na kwakwa presi di bre no se adaroma wonhwe se wonto obomo no enkwankwa ye enantin twetwa enkwankwa ye ayampia to sanse ye ni ayampia to campaign mu ena sanso na wonom pese ombedru wonte no we di adesrede wonhwe na komu yo enye wo botaye ene wonsusu de ya wo wode mo my Ghana adehye no eno ene wose woda ne de wa bra wo konto abo no yentie Alhaji Mahmoud Bawumia ni nsem ni bie. I agree because that was a remarkable vote of confidence in me, and this morning they have fulfilled that promise they made, and they have picked the form from the headquarters and have delivered the form to me today. The youth are a major asset for our party. They represent the future, and they are an asset not only for the party
but for the nation. And I want to thank them for this major vote of confidence. I want to say that I am minded to contest for the flag bearers. I will make a full declaration in that we go on to submit the forms that you have handed over to me this morning. But let us say that I want. Ebusia anode sem ye twagu ye kane Vice President Dr. Mahmoud Bawumia na yetie no yenkwa yanim na yekwa yanim a yegusu gina MPP fo ene wo monsam no mu ena wie ya let's say 12 mu ho de ba 1 mu ho no ene yete se prosifo akwa kire abrante bi a ye frɛ no Daniel Adomako na mom ne din we no ya na sha adaka manfo no didia na se ne omnim no social media ne so no se Obama poku ase na wan kire se abrante echi a wono chi no yi wo mo se niam bi a wo post to video bi a wo post on social media no so titru pa na Facebook no so no yade aboman hye man pa no nti woni akwafa no ene won kwafa no yi straight eno nti wo mo de ne call headquarters straight ya wono kire se ade no a wo ye no enya kura se wo be kita niam bi akohye aman bi ni tuo ne niam asa akode bi a wo de be kun bi ntokwa bi sa no eba ne sa ha dwene pa no nti wono ache no a wono ade na ko headquarters na wakoboa ehwehwemu na we na eba ye pe amanfo bebre no so ka biye de fa wo mo so a na ohene yirimpo ka mo asam yi TikTok fo yi wo mo so koye na ensensem bebre yi amanfo lenkelenke e de fa ho enu nti ewie ya MPP fo no ti se prosifo akwachi se Obama poku ase pe ena Abdul Salam Mustafa wonu ye mabu don frafo wono boaboa maburu ni bia no ene headquarters wo part ayi ho pro station ho behwe abusia adwan ye wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ene maburu na age police headquarters aboso yi na bi mu nyina aka ho ene ho maje ho aboso se ne kira wo mo nkwa kira se wo mo anyan se Obama poku ase wo mo anya no a nyaade a won beko sabre ye gusu wa atwane yem ya mane bofo no su guso ewo presi headquarters hwa ye hwese aso mabru ba wo mo ba ye abo presi fo hu amwo mo ja no ana se apatampe wo su abrobo wo mo guso edni gina akache ho ya wo mo etoto na no ana ne ye bepie fire che ba bia no ye de mo nchemu ede be ma ye tifo ye toa ensem ne so ewo ensem mu na mom hye ne so ma me se Leicester Company Limited adawroma ya wade ya toothpaste ene ne toothbrush de aba wona na abeso yasene enye wono nko a we no eye medimafo na dawroma Dr. Time da so de bre e de to yade ne so sanso ena time herbal mixture ena time HH mixture wono so dawroma so yasene e ma ye de kase e brewo ma ye nane ye hu sima pe ye ba kase ne to aso ye de ma wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira Accra midimafo pokwase maira Accra midimafo herbal clinic aba Accra ani o wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa
Accra ne bote be demo. An ye demo ampa. They say there, edutwam Atlantic International University, America memu, about Dr. Adujamfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, Ayaresano, I am more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nyin send be 2 months and years kano. Miss me connection na encheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahode am bam. Connection ne wo de we. Wo de ba de kura. Wo ba de kura ye ke stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wo wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Me Dimbafu Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. You can call it Slim Macho. Make you spark anywhere you go. Oh. Ghana, why you ready? Say obey a Guyana. My ready show. A Techno Spark 40 series for cry. Abejamas. A jawo. A more style. There were more spark. Sleek, classy. Kaish. Screen is Sukama. Check. Battery no one body. Nessa Chenso. Check. Crystal clear AI camera. Edimon Fonia Ubetucha. Ube posting na. Triple check. Super fast processor. Edima games however. Who's streaming, who's snapping, who's slaying, and they were flexing. You can call it Slim Macho. Techno Spark 40 series. You get them out. Omo bold, trendy. Aye Gen Z. And they will be bien to me say Hongkong. Memory fi mami. And ba panso. Long lasting battery techno is your plug. Yen temtem. Bora Techno showroom bia. And adila bia ejina tum. E wo Ghana fa na nyina. So what north south. So what east west. Abrebia no obi wo hod ma. Ne nyina bo no edda for kra. Edi ekra na wo twen. Techno Spark 40 no. Aye slim. E bo adwumante. E spark baby bia. Obetimi afren. E wo 030-3980-205. And I say follow yen e wo social media. Techno. Stop at nothing. Kweku, minim se wa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show ho embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but don't support as a condom. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa yento hot bite kasia no so emfa Emma mo na ye remo ewo amrado ya wano eda Bank of Ghana no Dr. Johnson esiama ni die mo penyi ede atodwa echese wo hwe inflation ya no atimi aba fom no a na edwedie ho nsem so atimi apagya ne mu na nyina no eboa ama oman punto ne nyina yense atimi aka no basahare so nanso wo kyerese ekọ no ewo sa wono mtena se na wo ye hyehyɛ bi efa ho kwan ya obefa so na de say ye wo mu a yetimi ate sa inflation ne so ana setimi aba fom no ye betimi akura no mpo si ye betimi aye bibi aka ho ama no atimi aba fom kura no ene so ho hiente no wo ba behwe na woni sikakra bia akese no atimi akonhyiamudie se be ya sa ne ma wese nyina no wo betimi akwakope anopmasi bre ni semi etodwa wa bre ne eti bre kasafo ya wonom ededa commercial banks na no e wa kra ase no no woni wonom enya nhyiamudie. A new credit risk management directive that is aligned with Basel principles will set minimum standards for underwriting, monitoring, and provisioning. Alongside this, we will introduce a bank assurance directive, which is meant to strengthen governance in bank assurance arrangements, concentration risk, and we will introduce new guidelines on credit concentration to encourage greater diversification across loan portfolios.
On liquidity and capital resilience, there's a forthcoming liquidity risk management directive which will mandate that banks hold sufficient high-quality liquid assets enough to cover 30 days stress scenarios. Awusiano de same atwagu ye eye sika krobia Bank of Ghana wonom amrado Yewura Johnson Esiama na wo ensamfoforo emu no Professor Raymond Atuguba wono no now ye dean our University of Ghana School of Law mene wo kasa ya waka kire ne se won free ho na won fa na nkyeremu our General Legal Council na won kwa acting director edema legal education na we no nkrata. Yeah, acting Chief Justice Paul Bafuboni. One sign no say Papa is in the trima bob no ma won fan tna legon hon kwa. Nemo one family General Legal Council ne so. Now me provide legal education our council ne so. Ne nkasa ye no nyina na kire say nyame ya adomo a bosumi a edi anim e bosumi edi anim a ne da edi kan say kim no. Saa da no a na adwuma no e hyase. Ne nyina mu no so no. Wasan kire say pani ba ko a ono so na odi ne dwuma ewo General Legal Council ni mu ana wono na ehwe legal education no wono akasa mu no wo ye high court judge ono kwa ya appeal court judge e friend justice opon wo so ono de won ko ye na appeal court no won ko ye na dwuma no wo ye no won focus na won ye na dwuma pepepe wo ho na afa wonya ha no ase wode na ni mienu ana na ni ba ko hwe etoa mienu mu no e ba ne sa e ha dwene pa eno nti wo yi na firi ho na wo de Raymond Atuguba Professor Kennedy ho wabo bill papa ba na mra no a na wo me provide legal education e General Legal Council ne so na emwa mane nyina entimi enko enkan na wo ensamfoforo mu no Ghana Water Company Limited won kire say we ye Accra West Region wo mo se nyame ya adomo a every nempo e na wo mo hya ase say wo mo water supply e koso a na so anya hwe no wo mo ba bedundum enchenchen ba bi kakra na baby a omudundum no no se bi enne krampo no wo ho na se ensuo no ama ana se bi a etwa e bi efri sa abre ye na obi asemframa hro kakra na ensuo bi ahyase e ba fe no mu bi atomo na ne nyina ne se wo mo se wo mo ye emergency repairs ewo omo main 36-inch pipeline no ewo water treatment plant no so no na baby a e ka won pa kase no eye kolebu danso my mampro bi choko malam bawe ablekuma kwashima aoshi so to Santa Maria Tessa no abeka ede ba besi kanesi odoko da kuma ene ne mpatem ho nya meti bi na epai na emom ya Ghana waterfo na epai sa area ho nyina ne bia na wunsuo ne ma ya nya bo apai onye se bia ya seda ene ya twa wunsuo mu na emom ni nyina papa so pa homa so ne yie mu na wone pe no na emom nyi wo manu mu ode na won kire se nia enam so ama aba ma ahokire bi ebeba ama amanfo ehia poto ho nyina no ya wone mfa nche na ne yie mu ntia Awusia ye ko ensemfoforo mu na ye tufa so kwode bresiamo ye otu ne semojebum na ye de ani akyeremu ewo mfifi mantemu eye ewutu senya Westminster mu na senya breku eho ene yakwa akodro afia no bia sade wo kyerɛ sɛ amamra ne amane entoto na sientie no eya no mo de ekuma ase afahye die no ehyehyɛ so na no enam sa yo so ama eye asafoku baanu ya wonom ewo potem wo no wonom afran centralfo hye mu ekyerɛ sɛ aban no ene mpanyimfo bambo agina tukuo no woma won ho so anya sa wodom ehwe se nyame amafia sa afahye ni mu no eye mansotwe bi eda ahemfo entamo no ebetimi amanemu so ema ede yeyo ena ede abayenko na ewa abla kwakwa de ma okopie mu ewo dwumedie na senenkrato a woto ede maye enwa na wahwe mraso wa Ghana wetie ni asafo 1 woka na wo so wade wade boa se na ebe ya gidigidi mba ewuto sanya bireku yenyimide wo gbo yankwan wo ban amenyen nti kwan bo na wo gbo amenyen no yeso yedo wada ase nembom ma odi sisesi awo Friday cabinet ma baba no ye pere waso wati no owo bambo bia odi abran ye no wababo bambo na ma sanya di afina asafo tafo no dentefo ya ngi ntum na wase wedi ne birthday wani fie dia ono ekwenda wo papa ne de ya ati ne de wase okwa akofa winiba asafo na waba sanya ababo asafo ama sanyaman owie so a okwafa fete asafo ro ababo asafo na ama sanyaman wa mere kura yawo asafo dentefo wo sanya yawo asafo tafo so wo sanya na obi fini krom no baba asafo wo awu krom a ejutuma onyeye di mo bada bia no ade gidigidi baba gidigidi banso a ebe se sanyaman nti mbrefe so monhwe na monye obibi men
Ebusia anodi semu etwagu ye eyo chiami kofi anan asafukuo no wanene wonkandifo na kwaku adema ensem no wamana mpem wada wasa ewrewrem wabra nanan watankonwa panyifo bi ya wonom so ewo kro ni so no wonom ekasaye asumdwe na yehwe wosanya zodi akasakasa na ntokwa babade yeyimfim na mbom sen manfo ina wonsu frɛ ye na ye mbra na sen ebreku mfana tampam fra yamperede mbele so yense munti yebesre omanpen John Mama IGP Ministry of Defense Ministry of Civil Affairs yede asabe to wonyim wombra na wo masundwe mba ko wadama yede mbele be so yensem osande onam de asem no kota wonwie ICC sanya ha weyi acting president okrowa na chede kronu oman yinyim nti yesre asem ayede to omanpen Mama na mpanyifo wenyimini ma na ato Ebusia we say eyesenya breku nananu matankonwa bi na wonom so ekasa ye no afeye wremwen Ghana Road Transport Coordinating Council GRTCC na nsenya da na wonom edebetu dwasa wo hwesa ne enema esi ekono a ase ya kwan ahodo ye no ewo my Ghana mu hase nom na twentwe ho nsem no enhyeda enkoyi atete apropansem awie se amoako ne adunti no wo ye wadwen so obehwe na watoto hyentuade no ne buomu na no energy PLTU fo ne ekuo ahodo ne bi ya wonom so eba bonte beka se da bi wonom kwantimi sisa gina ye ne ntene beya wonom ensa enkan kombio te se wo watwena no ede ba ohun sade bi ba wasaka ko eye ne show nim na no na ababeto dwase wasaba bonte biem mechire Ghana Road Transport Coordinating Council no wase ne se o ma nya ntomu di a wo hwe nansen ka kwanhia hodo ye ekoso ewo enkrane kumase kwantempo no so wase ni ya yenyan akwaya se eda bi ade bechi bia na ye friend ne no akwanhia esiesin so a na ede akra dodo na na ekwanse dunte no wo besre mpanyifo sada Roma we de wo mo hwe na ensiesie mapa entimi enkoso se be ya temamfo so no ye ho ebetimi ato ye nkontabo bebre ene wo de abankwanhia ne mu ene 2022 2023 2024 ebesi ede ya kasa ni padodo a wachira se watina nanom ewo ensie do no ebusuani enya ye mpese ebekom dodo na nti wei eye ensem kakra ya Ghana Road Transport Coordinating Council no wode aya desrede de mampanyifo ya fansam no nkopie mu ewo amanone ye akọ Iran wo mo nchen na Iran fo no nansan wono mo nuclear programs a wo mo ye no manfo se ebo man pa no nam so Emma na enum hokrampo no UK, France and Germany. One mo ade sanctions kase pa ade to one mo so. One ahwe ni mu ama. Enanu ye inu mo hwese nka anye bia no. Won besamba abeka enkomo ne ho asem bi na so wo mo hwe ni ma wono amba. Na no no mo hunu se wo mo san launch another nuclear program foforo. Eno na esa amami ense a yetwamuti a wo mo ye from E3 UK, France, Germany. One actual ten dia koma United Nations. One more chief United Nations chief my friend say Antonio Guterres. I say three foreign ministers are among such as here. Jean-Noël Barrot ono ya France. David Lamy UK and Johan Wadepool one ya Germany. One more such as here no more say. Sadia no one more friends Iran fo nyai. Na nso ngusu a one ye no. Woman hwe a woman de tabono kese pa ya na anu woman de ba ya woman twensen ye no won be sa akofa ba biu eno na Iranian lawmaker ba ko no emra se bedwani ye fre no Manuke Motaki watch esa no kre we ya woman kan sompafo kan ye nti wono mo ate mra se bedwani be kwa asetena na ne yoso mo ye bia woman aye ne dam so ama sa sanctions a amama mi ense pe so me de ma won no woman atwam na bibia so atimi aye fine Kasebo no wasi enseme de sum wanumrei dedi makotire bi ene se Chief of Defense Staff Major General William Japan edi atudwe se enye boa paye se nipa wotwe efri mu a enene na wotwe no yede omugu koko botom na eja wo mumu eti se wo de tso sa body bags mu a na anane etinye se bi o pese omugu o mani mu ase eti Ghana fo nyina enyantiase ema wo mu awra hosam ya yate na nwumre ya ne sa brantie bi akwa hwiri e wa achimoto overhead ne so tese wo kuni ho suicide
yɛde mo nkyerɛmu brɛ wo na arawosɛm a esi na no wukuada no ɛma nipa nwɔtwe ɛfɛ mu ɛhwere wɔn kwa no aban no aba bɛsi so dua sɛ yɛkasa ya no wɔnom ɛne amanɔnefo ato kɛsɛ ɛyɛ nhwehwɛmu ɛde afa ho na Volta River Authority VRA for say helicopter bia ayɛ emergency landing ɛwɔ nkɔkɔ ɛwɔ Eastern region ɛnyɛ wɔn dia nemom ɛyɛ Volta River Aviation Limited for dia ɛno na Ghana Water Company Limited sɛ nɛ owó mpɔtɔm bi wɔ nkran ha na sɛ na wo nsuo ma ɛyɛ nsiesie ɛna na wɔn yɛ Dr. Mahmoud Bawumia de adesrɛdeɛ de amane nuanom a wɔne wɔnom ɛkɔ akɔpre MPP adwa no sɛ bɛyɛ 2028 abatoɔ no bɛtumi akora akɔdim no sɛ wɔbɔ nto a wɔnyi ɛyɛ ananti twitwa ɛne atendidie mfiri mu yɛne yɛde kase boy so monumere ɛyɛ me Akosua ago Aboagye wobɛtumi afrɛ me Akosua nhyira many adult children Obrempong nana kwaku ampoma ɛna me nua ba ɔhene ire maame akua yɛboa asia mabronya abrewatia yɛde asede ma Leicester Ghana Limited omede ya toothpaste ne brush abadwa so wode chichi osia na wayɛ wosie na wosi benya hode na wosi ntutu na kaka enhawo sanso na medima for herbal center Dr. Tamoda so ayaresa bia papa wode wani kyerɛ hɔ a wobenya ayaresa papa na eduru ama malaria dwan yefri nipaduam ɛyɛ time herbal mixture na kasebo efri Sompa 106.5 FM Accra no esanso efa Sompa ya headquarters wo Kumase ɛyɛ Sompa 93.1 FM Kumase wonso ya yiko 100.9 Paris France ɛyɛ Adamfopa radio takwa Sompa takorade Sompa tachiman Sompa sunyane Sompa nkranza Sompa doma Sompa mankesim ɛyɛ Kingdom 106.1 FM ɛna decoder so baby radio one ɛyɛ Sompa FM Facebook yɛ Sompa 106.5 FM wo like page na no share ɛna YouTube ɛyɛ Sompa FM live na your website here www.sompaonline.com www.sompaonline.com your app no wobetimi download free Google Play Store and also App Store and also Sompa Online yada mo nyina se yes sorry sui na Prophet Mango Day at the third service no baba betwaso na nonkro nso sida for ababa betwaso kwaso tie Sompa 106.5 FM